Maame me mo akɔ aba. Yɛ werɛ Ofosu. Ɔbaa pa ne mpom te sɛn? Nyankopɔn adom. Wo din de sɛn? Mepakyɛw me din a obiara nim no dodoɔ paa no yɛfrɛ me Nana Yaa Kɔkɔ. Nana Yaa Kɔkɔ firi he na ɛbaeɛ? Mepakyɛw me firi Pankorɔ no. Kumase Pankorɔ no. Mepakyɛw ae. Maame eh, w'amanneɛ ne sɛn wode abɛdan Asɛmpɛ Nipa? Mepakyɛw M'amanneɛ nyinaa ne sɛ, aberanteɛ bi baa me nkyɛn de kente brɛɛ me. Aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛn? Charles Boateng Kofi. Charles Kofi Boateng. Mpakyɛw. Okay. Ɔde kente baako maa n'adamfo bɛkyerɛɛ me ma megyee na mema wɔn naawɔtwe. Sɛ naawɔtwe no so a wɔmmɛgye sika na mentra nhwɛ sɛ yɛbɛtɔ a. Nti megyeeɛ no, naawɔtwe no so yɛ wɔbɛgyee sika. Nti obi ba bɛtɔeɛ. Nti obi bɛtɔeɛ na ɔde complain brɛɛ me sɛ kente no ɛretia. Nti no ɔsan de reba. Ɛna me se mesrɛ no ɔmfa nkɔ na boɔ a mede maa no no mente so ma no. Nti metee boɔ no so maa no ɛna memaa no de kɔeɛ. Nti boy no baeɛ na meka kyerɛɛ no sɛ Kente no sɛdeɛ ɔsi yɛ de baeɛ no obi bɛtɔɛ na mmom sei na ɔde ba ɔ complaining sɛ e Mmarima deɛ anaa mmaa deɛ? Mmaa deɛ. Okay. Ɛretia. Nti no me ara mepɛ sɛ me ma no sika na me ɔtɔ ahoma na ɔyɛ kente no bi brɛ me na ɔcharge me. Nti me ne no ka maa ɔte aseɛ. Nti saa tam no aka kakra na ɛduru 20 million. Ɔyɛɛ kente no. Adi mfie sɛn? June yi na afe. Okay. Nti Ɔyɛ kente no mmaa deɛ no sis ɛna baako bi yɛfrɛ no raw ɛna ɔyɛɛ raw no nso so four ɛna ɛyɛɛ ten nti ɔde baeɛ no mu a na me maame nso so yareeɛ na wɔ sɛ meto store no mu na mekɔ fie ɛkɔ tena ase na mehwɛ m'aberewa no nti mebɛkɔ na mefrɛ no na ɔse ɛneɛ sɛ matum afei na mebɛhyɛ kente business no ase na matum saa deɛ ɔno ne deɛ a ɔde kɔɔ Nkran no asa nti na ɔpɛ sɛ Mede me deɛ no ma ne car na mede brɛ no na ɔde ma ne customers no nti me nso so mede kente no na yɛatɔ mu two nti na aka eight kente paa no na aka ɛɛ five ɛna raw no nso so aka three nti na ne nyinaa akɔyɛ eight ɛna mede kɔma ne car ɛna mede kɔmaa no nti ne nsa kaeɛ no nso so ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ne nsa aka kente no. Ɛna me se yoo. Ɛna me bisa no sɛ nti da bɛn? Ɛna ɔse oh ɔde me ma me ma wɔ mu a ɔbɛgyegye half nti bosome no so a na wasan akɔgyegye deɛ aka no. Ɛna me se mate. Nti mede maa no June, July, August, September. Afra sɛɛ. Mpakyɛ ae. Na merebɛkɔ Nkran na me frɛɛ no na meka kyerɛ no sɛ Kofi mereba Nkran abɛyɛ abɛdi me nkɔmmɔ bio nti kente no deɛ yɛatɔ no Sɛ wode sika no bɛsɛnde me anaa sɛ wobɛyɛ no dɛn? Ɛna ɔse, O ma, sɛ woreba Nkran deɛ a ɛneɛ bra na aduru Circle a na woasi na woafrɛ me na mabɛbɛfa wo kɔ fie na deɛ atɔ no nyinaa no mede ama wo. Nti me nso me deɛ ɔse ɛyɛ ɔyɔ. Nti mekɔduruu Circle no na mefrɛɛ no, mefrɛɛ no bɛyɛ ten minutes call ne nyinaa aberanteɛ no amfa me call baako koraa. Afei na me ho yerayera me na menhu deɛ menyɛ me ho. Ɛna megyee obi phone nso so san de frɛɛ no, ɛno nso so wansan amfa. Nti hɔ ara na sika a ɛwɔ me ho nso asan, nti hɔ ara na mefrɛɛ efie ɛna wɔn sɛndee me sika na mede faa VIP na mede baeɛ. Nti mebɛdurui na mebɔɔ me kaakyire amaneɛ sɛ sei na akwadaa no, kwan sei na ɔde me afa so. Nti me kaakyire no frɛɛ no ara na ɔfaeɛ. Nti ɔfaeɛ na ɔse, na adɛn na Kofi wama ma Aba Nkran abɛduru circle na wafrɛ wo saa na wamfa? Ɔse ae na mayɛ busy ntira. Ɛna ɔse ah na wayɛ busy sɛi nti wontumi mfa na wonka nkyerɛ no sɛ ebia maa mayɛ busy nti mewɔ ha ne ha na fa car no bra anaa ma memmɛhyia wo koraa na woka kyerɛ no sɛ wayɛ busy no saa ne yɛyɛ no. Ɛna obusaa me ka kyerɛ no sɛ na sɛsi a maa ɔwɛn na ɔse wobisa no sɛ wobisa me sɛ maa wɛn no maa Nkran na ɔteɛ Sɛ ɛnyɛ wo na wokaeɛ a, nka ɔno koraa no, nka ɔmma Nkran hɔ. Ɛna me deɛ, metwaa so. Enti wodii sɛɛ wɔ Nkran? Adeɛ kyeeɛ no ara na mesan baeɛ. Wodaa he? Mekɔ, metwaa mu kɔɔ me ba no hɔ wɔ Tema. Okay. Enti no, mebɛduruu Kumase na meka kyerɛɛ no sɛ, adeɛ a ɔde ayɛ me no, ɔnyɛ nokwafo, enti wɔmfa me kente nyinaa mfa mma ne kaa na me ara menkɔgye m'adeɛ. Nti mekaa saa kyerɛɛ no no ara, ɛna ɔse, Yoo, mate. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ October mu no no. Nti October mu na me san frɛ no sɛ Kofi, Mahwɛ w'anim a still a kente no womfa mma. Adɛn? Ɔse ae ma wo ba no nkɔ maame wei hɔ na ɔnkɔgye sika. Ɛna mese ɔnkɔ maame wei hɔ na ɔnkɔgye sika sesɛe? Ɔse wodeɛ mese ma no nkɔ maame wei hɔ na ɔnkɔgye sika. Ɛna mese sika no ɛyɛ sɛn na ɔnkɔ maame wei hɔ nkɔgye? Ɔse wodeɛ mese ɔnkɔ maame wei hɔ na ɔnkɔgye sika. Ɛna me ba no kɔɛ. Nti me ba no kɔɛ na maame no a Kofi no de kente no firi Nkran aba Kumasi abɛtete boɔ no so de ama different person wɔ aberɛ a me mennim ho hwee. Me ara me nso na memaa no sika tɔ ahoma no na ɔyɛɛ kente no chargee me na metuaa ne ka. Ɛnyɛ ɔno na ɛde kente no brɛɛ me, me ara na memaa no sika yɛɛe. Nti afei yɛkɔɔ sister no hɔ na sister no nso ahyɛ yɛn naawɔtwe, naawɔtwe no so na yɛkɔeɛ a na ɔsan ka different story. Ɛna boy no a ɛnam ne so no a mehuu Kofi no, mehyiaa no wɔ abɔnten na meka kyerɛɛ no sɛ, Bright, sei na wo nua no a wode no brɛɛ me no, ɛkwan sei ne sei na ɔde mafa so. Na ɔse, Oh, ma, ɛnneɛ sɛ menim sɛ kente no yɛ wo dea a, anka da no a ɔde firi Nkran baeɛ no, anka mebɛbɔɔ wo amaneɛ ma wokɔgye wo kente nyinaa na wɔde aba de abrɛ saa nipa wei abɛtete boɔ no so koraa gye sika no bi san de kɔ Nkran. Ɛnna meka kyerɛɛ boy no sɛ, Me bra yɛ sogyani wɔ Nkran, enti mede ne foto bɛma no na wakɔhwehwɛ no. Baabi a obehu no biara no, ɔkye na ɔbɛbo no ansa na ɔde no aba Kumasi. Enti yɛwuraa November mu no, na kyerɛ sɛ still ara me nsa nkaa sika no. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔmfa kente no mma me, ɔno nso so ɔmfa sika no mma me a, ɛnneɛ menim kwan a mede no bɛfa soɔ. Na mekaa saa kyerɛɛ no. Enti na kyerɛ sɛ yɛrebɛkɔ December mu. Me pressure no saa sɛ ɔmfa kente no mmrɛ me na yɛbɛkɔ December mu na me ara mentɔn m'adeɛ. Seesei aberewa no ho yɛ. Nti meba store, mefrɛ no frɛ no frɛ no frɛ no, wamfa kente no amma. Na kyerɛ sɛ wabɛtɔn kente no agye kente no sika no nyinaa de kɔ. Nti Buronya no twaa mu no, ɛna ɔfrɛ sii n'adamfo no so sɛ ɔpɛ sɛ kente no ɔyɛ foforɔ na ɔde brɛ me. Na meka kyerɛɛ no sɛ mennye. Sɛ nti ne sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛde kente no brɛ me, ɛyɛ me na memaa no sika ma ɔno nso chargee me ɛna mema ɔyɛɛ kente no de brɛɛ me. Nti sɛ Ɔse yɛntɔ no wɔ Nkran hɔ, na sɛ mese wɔmfa m'adeɛ mmrɛ me, na wɔtumi de kente no asiane me ho akɔma nnipa foforɔ asan atete boɔ no so a, agye mfasoɔ deɛ a, mensan mma ɔno nsan nyɛ kente foforɔ bi sɛ ɔno ne deɛ baako pɛ koraa a metɔeɛ no, nipa no bɛtɔeɛ no, metee so a na problem wɔ ho. Enti no, mensan nnye kente foforɔ biara biom, mehia me sika nyinaa. Ɛna wadaadaa me ara ɛbɛsi afe. Na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ me nso so metie mo program anwummerɛ biara. Na wɔ sɛ mede ba na moka m'asɛm no bi ma me nti na mebaeɛ. Nti Nana Yaa ɛɛm hwɛ sɛ Kofi ɔbɛma wo sika bɔten sɛn? Mpakyɛw ɔbɛma me 31 million. 31 million. Mpakyɛw ae. 3001. Mpakyɛw ae. Na wohuu no wohuu no kyɛe ansa na woma no adwuma? Mehuu no no Me, me, me ne no kɔɔ ne fie wɔ Safo kasa mu kɔhwɛɛ fie a ɔte mu ne papa no a ɔte ne fie no ma papa no kɔnfɛm sɛ aha na ɔte, ɔde ama na ɔyɛ adwuma wɔ Safo kasa mu hɔ. Ti, Nkwanta, Nkwanta Safo. Mepakyɛw, ae. Mm, wɔn deɛ kente adwuma na wɔn yɛ. Mepakyɛw, ae. Mm. Enti no. Saa bere a me ne wo kasa anim ne fie. Sisi ade wafiri Safo kasa mu akɔ Nkran. Na time a ɔkɔɔ kasaa mu no, na wɔhan dan wɔ hɔ anaa na ɔte abusuafie? Mebakyɛw, na ɔhan dan. Na kyerɛ sɛ ɔno ɔmfiri kasaa mu hɔ? Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛhɔ ara na ɔfiri. Papa no nso kaa sɛ ɛhɔ na wama no, wabɛhan dan a ɔno nso ama no baabi a ɔte a ɔreyɛ adwuma no. Enti bra no bra no, sɛ ɔfrɛ no a, deɛ asɛm na ɔka kyerɛ wo? Mefrɛ no koraa seesei ɔmfa biom koraa. Na wɔfa no, deɛn na na ɔka kyerɛ wo? Ɔfa, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔk wa, me koraa deɛ mefrɛ no a ɔmfa, nti meba no meka akyire no na ɛfrɛ no a na wafa, na waka akyerɛ me ka akyire no sɛ ɛne deɛ ɛnam ne so na mehuu no sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ kente no foforɔ de brɛ me, ɛna mese daabi because wasisi me ɛna wabu me kwasea nso so, kente no nyɛ ɔno na ɛde brɛɛ me, ɛyɛ me ara na metuaa ka tɔɔ ahoma no maa no ɛna ɔyɛ de brɛɛ me na ɔchargee me, nti sɛ wabɛgye kɔ Nkran na sɛ ɔse ɔka kyerɛ me sɛ yɛatɔ, afei deɛ ɔsan se yɛntɔɛ, Ɛna mese wɔmfa me kente mmrɛ me. Enti sɛ wɔde kente no bɛba sɛ wonya mfa mmaeɛ wo sika so. Enti maame, saa bere no abranteɛ no sika no ɔntuaa mu kaprɛ koraa. Mepakyɛw, daabi. Na maame no nso a ɔde ntoma no firi Nkran de brɛɛ no maa no tɔnnyɛ no, wokɔɔ hɔ, deɛn na ɔkaeɛ? Mekɔɔ hɔ kɔka kyerɛɛ no sɛ, boy no ka kyerɛɛ me sɛ Kofi de kente no baeɛ no, ɔne ne nyina na ɛde kente no kɔɔ maame no hɔ no, ɛna mekɔɔ hɔ kɔka kyerɛɛ maame no sɛ, kente no a ɛhyehyɛ ne showcase no mu nyinaa, ɛyɛ me dea, nti wɔmfrɛ boy no na ɔne boy no nkasa na ɔma ɔnyiyi kente no ma me. Ɛna maame no se, me mafrɛ boy no anaa? Ɛna mese, aane mafrɛ no. Ɛna ɔse, Sɛ me mafrɛ boy no deɛ a ɔfrɛ no a ɔnfa nti ɛneɛ me menkɔ. Nti wokɔɛ ɛ wokɔɔ biem na watɔn. Na watɔn. Na abusaa ne sɛ sika no Wɔse boy no agye sika no ɛfa de kɔ ama wabɛgye deɛ aka no koraa nso so. Na kyɛ sɛ kwa bi so na sisi ara na wɔsisi wo. Mepakyɛw ae. Nti ese wopɛ sɛ yɛ dɛn na ɛma wɔ asɛmpɛ nipa dwumadie yi? Mepakyɛw mepɛ sɛ mo mo frɛ no na ɔde me sika brɛ me. Tiawa tiawa. Abranteɛ Kofi Charles eh, Kofi Boateng gyina ahoma no so. Yɛnkɔ ne yɛne no nkɔtwetwe nkɔmmɔ. Hello Kofi, wote me nka Memoadwo? Yɛ Jehovah. Panin Pampom te sɛn? Bɔkɔɔ nanso ɛ? Mm, me ho ɔden, me ho ɔden papapapapapa. Na Kofi, wofiri kuro bɛɛ pɔtee so? So mefiri Gyamase. Gyamase? Ah. Asante Mampɔn kwan so Gyamase? Ah, ɛhɔ. Na maame a ne ne twetwe nkɔmmɔ yi, woni no? Pakyɛ, menim ne paa. Wo ne ne ntam te sɛn? Mpakyɛw, ɔkaa sɛ menyɛ ayi nneɛma bi ma no. Deɛ nneɛma? Kente. Eti akosi sɛn? Mpakyɛw asɛ mente me ho ase bi na ɛbɛɛ mu. Mente me ho ase sɛ sɛn, maame no amanebɔ nyinaa tiawa, wɔse wama wo sika ɛɛ anwene ntoma, na ntoma no a wonweneeɛ no ɛduru baabi na ne maame ho ɛmfa no, nti wonweneeɛ no nti no gye kɔtɔn brɛ no, kente amma, sika amma, ɛɛ woyi ano sɛn? Ah mpakyɛw deɛ ɔka no ɛwɔ mu, ɔyɛe, meyɛɛ kente maa no. Maako maako sɛn? Meyɛ kente maa no, na ɛyɛ maako maako ten. Mhm. Ha, ten no. Ɛna ɔfrɛ me sɛ kente no a meyɛ maa no no, seesei ano, ɔnyɛ obiara ma no ntɔ, abɔ ne so. Na na maame no maame no de ɛɛ kente no contract no maa no, otua ho sika nyinaa. Mpakyɛw, Otua bi na meyɛeɛ, meyɛ wieɛ na mebɛgyee deɛ aka no. Na kyerɛ sɛ seesei a maame no nne wo ka? Mhm. Ok. Na adɛn na kente no bɛdii hɔ kɔtɔn berɛ a na wompɛ sɛ ɔde maame no sika bɛbrɛ no? Ah, mpakyɛw, ɔyɛɛ sɛ menkɔtɔn no na mefrɛɛ no sɛ eh, seesei a ne hɔnom no deɛ, asɛ ɔkaa sɛ mentɔn no na ɛbaa sɛ December, November mu hɔ ɔbaa sɛ kakra na ɔmatɔn adeɛ mu nti na sikasɛm kɔ fam hɔ na meka kyerɛɛ no sɛ seesei a no nneɛma no ɛhɔnom no wɔpɛ sɛ wɔfiri, ebi nso a na ɔhia ne sika ntɛm nti ɛbɛyɛ a mepɛ sɛ mede brɛ no. Ɛna ne bo fuiɛ na ɔkasaa saa sɛ mabɛgye adeɛ wɔ me hɔ, adi 2 weeks wɔ me hɔ mentumi ntɔn a adɛn nti na memfa n'adeɛ mmrɛ no anaa memfrɛ no nka nkyerɛ no a mma no di me hɔ duru 2 weeks ansa na mefrɛ no. Nti na ne bo afu a na ɔdi atɛm na mekatee kɔɔ no. Nti, Na nti Kofi kɔɔ yi, wo ne maame a wo ne no di dwa, sikasɛm wɔ mo ntam na wokatee kɔɔ no ɛyɛ? Sɛ na meka bi a nka ɔntie na ebia ɛmfa deɛ ɛbɛtɔ yie ntɔ yie na ɔntie na ebia ne bo afu na ɔkasa saa nti. Ɛduru baabi ma maame no kaa sɛ fa ntoma no brɛ no ɛfiri sɛ wahwɛ ne maame awie a ɔbɛbie ne sotɔɔ no. But ɔno deɛ na menim sɛ ne maame yare deɛ but Na me ne akyire no. sɛ, ɛduru baabi maa no kaa sɛ fa n'adeɛ brɛ no, ne ntoma brɛ no. Ame me na mekaa sɛ mede bɛbrɛ no ɔkaa sɛ ɛɛ abɛdi me hɔ akyɛ dodo. Nti wɔ nti wɔkaa saa na mekaa sɛ seesei ara no ɛhɔnom no nso no mehwɛ de wɔ ɔsi pɛ ne sika no ntɛm no deɛ mentumi mfa mfiri nyɛ sɛ a wɔtɔ a wɔn wɔn antua no ntɛm a de wɔ a n'ani abere na hwɛ a na ɔde n'ani bere aba me so ɛna ɔse a abɛdi me hɔ akyɛ na mese saa deɛ a mede bɛɛ Kumase sɛ saa deɛ a na mewɔ maame bi nso wɔ hɔ a metɔn bi ma no sɛ saa deɛ a ɔse abɛdi me hɔ akyɛ deɛ a mentɔn na memfa sika no ma no. Nti mekɔtɔeɛ no, na maame no hyɛɛ me sɛ week time na mabɛgye mabɛgye bi de ama no. Nti week biara na mabɛgye ama no. Nti meyɛɛ saa no na mefrɛɛ maame no ka kyerɛɛ no sɛ ɛda sei ɔmma ne ba no nkɔ ɛɛ ɛɛ maame aso me soɔ. Mebɔɔ maame no din kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔgye sika nti week biara na wakɔ wakɔgye bi. Na ne ba no bisaa sɛ, Sika no yɛ sɛn? Na mese, Ɔno deɛ ɔnkɔ. Ɛna ne ba no kɛɛ menkɛ sika no nkyerɛ. Na mekaa sɛ, 19.1. Nti mekɛɛ 19.1 no na ɔse mensisi wɔn na kente no. Yɛntɔn no saa. Ɛna kente no nso na wadi kan atɔn tu ama no aka 8 ansa na megye na ɛsi 19.1 na ɔse yɛntɔn no saa na mese kente no deɛ saa na yɛtɔn no na ɛnyɛ ɔse ɔbɛgye 4 million na mese wei ɛnyɛ 4 million deɛ no bia na yɛntɔn no eh, saa type no 4 million ɛna ɔse ɔno deɛ kyinkyin a saa na ɔbɛgye na ɔkatee no. Nti ɔka tee no na mefrɛ m'adamfo no sɛ mede kente bi akɔma eh, ma me customer bi wɔ nti ɔnkɔgye no ɔmfa nkɔma maame no. Ɛna boy no frɛ me sɛ maame no so ɔnnye kente no. Ɔse maame no so ɔnnye kente na mesɛ saa deɛ a sɛ maame no anya sika no bi ɔnye nkɔma no. Na Bright nso afrɛ me sɛ maame no se sika no ɔnnye ɔpɛ ne kente. Na mese boy no nye ma no a ɔsan so ɔpɛ sika nti no boy no nso bo fui nti mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me sɛ ɔno wanya adwuma bi wɔ sahwi nti ɔɔkɔ cos deɛ maame no yɛ no no na ɔka kyerɛ me sɛ deɛ maame no yɛ no mepaa ɔma yɛnye sika no yɛnkyɛ no yɛni na mekaa sɛ oh obi sika deɛ mentumi ne wo nkyɛ no nti no wodeɛ sɛ saa na ɔyɛ deɛ a wodeɛ wo sɛ wokɔ akɔ na akyire deɛ ɛbɛsi bia na mafrɛ wo nti Akyire na mefrɛɛ maame no na ɔse m'adamfo no aba abɛgye sika no bi de akɔto hɔnom. Ɛna mefrɛɛ boy no sɛ mepɛ sɛ mede mekɔ Kumase na mede maame no sika no kɔma no anaasɛ ne kente no mede ma obi na obi yɛ ma no nti no sika no a abɛdi ne hɔ no ɔmfa mmra. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ wakɔdi sahwi nti no ɔntumi mma saa time no a me meka kyerɛ no sɛ ɔmmra no. Nti na mefrɛ no a akyire mefrɛ no a na ɔmfa. Mefrɛ no a na ɔmfa, mefrɛ no a na ɔmfa na mefrɛ maame no sɛ o na adɛn nti na ɔde sika no bi bɛma boy no wanka ankyerɛ me. Mefrɛ no a ɔmfa, adeɛ no nso ɛnyɛ me dea, ɛyɛ obi dea. Ɛna maame no kaa sɛ o sɛ me deɛ me me ne no nam na case no deɛ ɔno nso na adi agyina mu nti no ɔno deɛ Nti mefrɛ no a na ɔmfa nti akyire na mewɔ hɔ na mehu sɛ ɔde ne number bi asɛnde to me lɛ mefrɛ no a ɔmfa nti ɛwɔ mu a na wasɛnde bi mefrɛ no a ɔmfa. Ɛɛ nti kofie yi. Ɔfa. Seesei wasɛnde sɛn? Bɔɛ no wasɛnde sɛn na ama wo? Esi esi Esii 19 pɔntoan na boy no asɛnde 9 pɔntoan ama me nti aka bi wɔ ne hɔ na 7 million maame no ɔna maame no nso etua no nkakra nkakra maa me. Maame deɛ he? Kumase maame no? Aah. Otua no kakrakra maa hwan? Me. Eti ɛno nso abɛdi wo hɔ? Aah. Eti ne nyinaa nkamfua no maame wo de ne ka sɛn? Seesei a metɔn yɛ no, ne nyinaa si 19.1. Nti seesei no wobɛtua maame yi sika ama no dabɛn? Afe baako nie, wobɛtua ama no dabɛn? Kofi Boateng. Ɔfa. Maame yi seesei a no, ɛɛ eh, sika no akɔyɛ sika asɛm kente asɛm mm. sɛsi a mm. kente yi watɔn awie ɛna mm. sika yi ɛsan di bi ma woɔ ɛna ahosuo akɔ akɔgye bi eti sika no deɛ ne nyinaa saa bɛwie wɔ a sɛsɛ maame no wode ne sika bɛma no dabɛn. Bɛtɔ abosome mmiɛnsa ntam. Bosome mmiɛnsa. Na akɔyɛ afe baako bosome mmiɛnsa. Hmm? Mm. Kofi, enti adeɛ a wo ne maame yi ɛyɛ yi, ɛyɛ wo a ka bɛte aseɛ? Ɔkyɛ asaseɛ no ɔno na ɛnya nteaseɛ nti na mɛs ka no kɔyɛ ɛyi saa no. Yɛdi kan, yɛn yɛwɔ aboterɛ de yɛ adwuma, bosome mmiɛnsa ni ɛna yɛafrɛ wo ɛsi Kofi tua, Kofi tua, enti ka wayɛ w'adwene sɛ maame yi koraa bɛtua ne ka ɛna ka wode bi baeɛ koraa no a, ka ahotɔsoɔ ne anidasoɔ bɛba sɛ, o oh, maame, ka wakoma to yam, na aberanteɛ wobɛtua. Sɛkyerɛni ba paa, gyamanseni ba paa, ɛna agu ho anim ase saa. Ha? Seesei wowɔ hefa seesei? Sia mewɔ Accra. Deɛ na woyɛ wɔ hɔ? Me kente adwuma no ara na megu so yɛ. Enti sɛ obi bɛtɔ kente no bi ne wantua a, wobɛtumi abɔ ne dua? Pakyɛw, daabi. Adɛn nti na nti wobɛma no afa? O, ebi ebi afa bi adi dadeɛ ba, nyɛ sɛ ebi a mefɛ ne sika no adi. Nhyɛaseɛ no a wannya nteaseɛ na ɛmaa ne bɛyɛɛ long story ɛmaa me. Nti eh, yɛ maame wɔ asɛm baako mmienu bi a wɔbusa wo nti yɛ alert obusa wa no wayi ano maame busa n'asɛm. Kofi, Ma. Mepakyɛw, kente no na yɛntɔe na woka kyerɛɛ me sɛ memfa kaa mmra mmɛduru circle na mebɛduru a wobɛba abɛfa me de makɔ na deɛ wɔatwi aka ama wo no wode sika no ama me. Pakyɛw, saa asɛm wei mennim ho hwee. Wonnim ho hwee? Sɛ mekaa sɛ mɛfrɛ wo abɛduru circle na mede ama wo. Wose mereba Nkran deɛ a meduru circle a mensi na memfrɛ wo na mefrɛ wo a wobɛba abɛfa me akɔ fie na kente no deɛ yɛatɔ no sika no wode ama me. Tɔne saa asɛm wei deɛ menkae. Wonkae? Mo. Deɛ ɛtɔ so biom nso, kente no, wo wo se sika no nyinaa yɛ 19.5. One. One. Kente no, deɛ wo ankasa wode maa boy no a ɔde brɛɛ me no, mode brɛɛ me 2.5 ɛna metɔɔeɛ. Ɛna me nso so me deɛ no a, me ara memaa wo sika na wohyɛ ɛ ɛ mehyɛɛ wo ɛna woyɛɛ kente no de brɛɛ me nti na ɛnyɛ ɛ gwaagwaa te sɛ wo wo deɛ na wode brɛɛ me 2.5 no na ɛnyɛ bia nti no me kente no ɛhɔ no mede baako gye 50 ɛɛ 5 million ɛna mede raw no nso so gye ɛɛ 2 million ade nti na kente a me mede baako gye 5 million watumi de kente no afiri nkran aba meka sɛ fa me kente brɛ me no woamfa saa tam na wode kente no abrɛ sister no dadaada. Ansa na sɛ me koraa meka kyerɛ sɛ fa me kente brɛ me a, wamfi me no, ɛna wode bo ɛ ɛbrɛ kente wode ɛbɛtete so maa sista no 2.8 nyɛ saa na wokaeɛ? Mpakyɛw sɛ wo deɛ no meyɛ maa wo no ɛnuru 2 million koraa o. Me se kente no. Maame ne nyinaa sɛ kɔ yi o sɛ ba yɛ ɛka ka gban ɛka na ɔde wɔ Kofi. Ɔfa. Maame ɛse sika no nyinaa yɛ 31 million ɔso se ɛyɛ sɛn? Pakyɛw me tɔn maa maame no si 19.1. Ɔno sɛsɛ deɛ ɔde n'adeɛ sɛsɛ wotɔn maa no no ɔno no deɛ no sɛsɛ deɛ ɔde n'adeɛ nam ni ne boɔ ɔno na ne gu ne store mu na abɛgye kɔɔyɛ wobɛgye akɔ boɔ sɛn na ɔde maa woɔ. Pakyɛw mbɛgye akɔ wanka boɔ ɔkaa sɛ menim tɔn nti me me ara na meyɛ maa no ɔno ɔnim mu nti me ara mentɔn ma no Ɔno na nim nya mu nti woakɔtɔn ma no deɛ a na kyerɛ sɛ ɔde gye one cedi koraa no a watɔn hɛ. Kofi, ma menka asɛm baako nkyerɛ wo. Mennim fie a woadie, na mekasa akyerɛ wo sɛ me nua ketewa. Woyɛ akɔdaa keteketekete afei na afiti brabɔ aseɛ. Na wei ɛnɛ mabɔ wo kɔkɔ. Bosome wei awie yɛ fa sika no bra. Wo picture wɔ ha, wo mfonyini wɔ ha. Gyamaasefoɔ nyinaa bɛte w'abrabɔ ato adapaa. Ma mente wo nka ɛkyena sɛ nso Wobɛka asɛm papa bi ama atiefoɔ ate a, ka na wɔn nte. Na me koraa deɛ na me sɛ wɔn yɛmfa picture no nto so because maame yi pɛ sɛ ɔbo no bra ne su. Na mmom mahu sɛ amanfoɔ pagyapagya wɔn sɛ wɔn sɛ ofuo so aboagye to bo ase. Nyame yɛ adom a yɛantew ka yɛde picture no bɛto so na yɛde atrezi wɔ ɛwɔ gyama ase akɔ abusuafoɔ ɛfiri sɛ yɛmma wo nwu ansa na abusua abɔ ka akɔtɔ adaka. Na mmom nkran koraa no Yɛyɛ TV no, eh, wiase amansan nyinaa no, yɛduru hɔ. Yɛde BNI-foɔ bɛba hɔ ne aba aba abɛkyɛw. Sompa Interpol, yɛde bɛba abɛkyɛw. Wo mfonyini wɔ ha. Wo mfonyini ɛwɔ ha. Na wɔn pagyapagya wɔn nsa. Me de ka mede to so. Na wɔn pagyapagya wɔn nsa. Yɛde na ɛbɔ kɔkɔ. Eti da bɛn na maame sika ɔde brɛ no? Ka asɛmpa bi ne yɛnka bi mmoa wo. Bosome mmiɛnsa deɛ dɔɔso. Ogyina so anaa wɔkɔ? Mewɔ mpakyɛw mewɔ so. Kofi Boateng ka asɛm papa bi miɛnka bi nfa mmoa wo. Wo ne hwan na ɛwɔ nkran hɔ? Ah, me na me ara na mewɔ hɔ. Woa na wokɔ bɔ bra. Wo ne wo sister, wo nso wo se woa na wɔ hɔ. Ah. Me ara no meyɛ ahu sɛ sɛsi a maame pɛ sɛ obu no kwasea. Enti da bɛn ɛna maame sika de bɛbrɛ no? Deɛ ne ho akyere no aduru baabi a ɛka bi boa no, ka ne ɛhwɛ, ɛbɛboa a, aboa, ɛmmoa nso so a, yɛyɛ a ɛbɛhyɛ da ama wo. Wo da no a ɛbɛhyɛ no, woamfa amma a, yɛde mfonyin no bɛto so, yɛbɛtu adzi aba Nkran, bɛba abɛnya wo akyɛ wo. Mpakyɛw ma me abosome mmiɛnsa na mfa ne sika. Bosome mmiɛnsa, ɛdɔɔso. Ok, eh, aberanteɛ Bright, ɔno na ɛnam ne so ɛma eh, eh, maame ne. ɛɛ aberanteɛ yi ntɛm ɛyɛ kama ɛyɛ kama yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ ɛɛ Bright no so yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ. Kofi gyina ahoma no so wɔkɔ nɔke ɛɛ bosome mmiɛnsa na na ɔde asie bosome mmiɛnsa yɛnte aseɛ yɛnte aseɛ mm yɛne yɛne Bright ɛntwetwe nkɔmmɔ Kofi Boateng. Ɔfa. Seesei ara no, wose bosome sɛn na yɛmfa ma woɔ? Bosome mmiɛnsa. Bosome mmiɛnsa, yɛnte aseɛ. Bosome wei a yɛbɛsi mu no, bosome, bosome wei a yɛwɔ mu no, na wieyɛ, bosome wei, June bosome a yɛwɔ mu yi, na wieyɛ, sɛ yɛante wo nka a, wobɛte yɛn nka. Tiatiatiatiatia. Wate deɛ meka kyerɛ wo no? Ka kyerɛ wo sista na ka kyerɛ w'abusuafoɔ sɛ kaa bɛtɔ w'anim. Sɛ yɛ agyapadeɛ na ade firi nkran ba a, kɔ anhwɛ yie koraa no a, ɛnnuru Tanodum ase koraa na ɔma bɛsɔ na ɔma agye. Enti ɛsɛ wo sista wɔ wɛn? Ɔno ɔte ɔne ne kunu na ɛwɔ na me nso mewɔ baabi different. Ɔne ne kunu na ɛwɔ hɔ na nso wɔ baabi. Mm. Wotu firi wɔn nkyɛn da bɛn? Mekɔɔ hɔnom no bɛyɛ month na obi maa me dan bi sɛ mentena mu ma. Ɛnti seesei wote he? Mewɔ Madina hɔ a but me ne ɔmo nte me. Madina fa he? Zongo Junction. Ɛhe? Zongo Junction. Efie bem? Ɛkyena ɛkyena ɛɛ yɛbɛhwɛ sɛ yɛnu sista no bɛka ɛbɛkasa bosom yi wawie yɛ wamfa sika no ama ɛɛ wobɛte yɛn nka wobɛte yɛn nka yɛhwɛ ne yɛne Bright yɛn twetwe nkɔmmɔ ɛɛ Bright ɔno okay hɛ akoa wei paa maame maame kɔ akoma to yɛn ate Dank Herbal Complex wɔfrɛ wo na Dank se Obi bia da wɔ yade bia wɔmfa n'ani nkyerɛ mu wɔ pakyi number 2. Ɛhɔ na Dank asoɛyɛ ɛwɔ. Na Dank ne nnuro no a wɔde sa yadeɛ no, adaa no na obi ka akyerɛ no sɛ Dank, Dank, Dank ne nnuro no ne din ɛdɛ papapapapa. Wɔwɔ Dank Pro Care, ɛno ɛna sisi yadeɛ no ɛma no akɔ. Sisi yadeɛ no a ɛduru baabi a nipadua no akwaa no nyinaa no, ɛno na akɔ akɔyɛ center, pivot no. Ɛhɔ na nipa no nyinaa, nipadua no nyinaa gyina no. Sɛ ho tekyem a, sisie no, yɛ a na akɔfa asɛm kɛseɛ aba o. Ɛyɛ Dank Pro Care ɛna Dank Herbal Clinic, ɛyɛ Dank Herbal Complex ɔde ɛsa yadeɛ no. Ɔwɔ Dank Antima S, ntiridi ma dadi a wɔde tu aseɛ. Dank Estroc, ɛno ɛne romantism, ɛɛ honam yɛ ayɛ ahotutuo no, ɛyɛ Estroc no ɛna ɔde di saa adwuma no. Dank Phyto Care, ɛno yɛ kooko. Ɛduru baabi a wo yam atim a, ɛyɛ Phyto Care no na wɔde tu kooko aseɛ. Dank Vino, ɛno nso yɛ kooko no. Ɛduru baabi a wɔno ɔka ɛne Phyto Care no bɔ mu a, na ɛdi ahim, ɛsa yadeɛ no tɛntɛntɛntɛm. Kooko no tumi tu kɔ. Na wɔwɔ Dank Herbal Tonic. Sɛ ɛduru baabi na wontumi nte bi nni, w'anum nyɛ wo da. Dank Herbal Tonic, ɛno na ɛbɛma woatumi adidi kama paa. Na wɔse nsɛnam sa yadeɛ biada. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛ mu wɔ Dank Herbal Complex, Pakyi Number 2, na yɛnkɔtu yɛn yadeɛ ase. 0244 01 75 56, 0244 01 75 56, anaa 0266 59 33 30, 0266 593330. Yɛnkɔ pɔkyi number 2. Ɛhɔ ɛna Dankɛba complex obutuo na wɔsa yadeɛ na ɔmanfoɔ de abasobɔdeɛ no a nso ɛde ɛma no no. Bright gyina homa no so a yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Bright, wotumi nka me moadwo? Hello Bright. Hello. Bright, wotumi nka? Hello Bright. Okay, Bright Bright na yɛ pusu na homa no a yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya no na yɛne no atwentwe nkɔmmɔ. Yɛkɔ ne akɔwɔ yɛ yɛ fie. Akɔsombo nkanea no. Okay, Bright gyina so. Hello Bright. Hello, Agya. Panipa mpom te sɛn? Pacha pom yɛ na so ɛ. Ah, deɛ aka ni. Ɛɛ, aberante a yɛfrɛ no Charles Kofi Boateng, woni no? Oh, me ne no adamfo, me ne no wɔ sukuu. Woni no kwan bɛn so? Ah, me ne no kɔ sukuu. Ɛwɔ fa he? Ɛwɔ Sankore. Sankore. Ah. Ɛti sɛsi a wo ankasa wowɔ yi? Oh, mewɔ Sahwi. Sahwi. Ɛɛ asɛm bi a aba no na wo ho wo ho bɛdi mu kakra, wo din abɛbɔ mu na ho bɛhia sɛ yɛbɛbusa woɔ. Kofi Boateng se ɛɛm kente bi bɛdi wo hɔ a wokɔtɔnyɛ, ɛmu nsɛm ka yɛ te sɛn? Um, kente no deɛ ɛnyɛ me na mekɔtɔnyɛ, ɛyɛ me ne no. Me ne no kɔɛ na asɛm nyinaa ahyɛseɛ ne sɛ me me mete hɔ a meyɛ adwuma. Me a meyɛ adwuma wɔ Pankoro no. Mm. Ana ana me na metwa mu sɛ kente hɔ a oh mewɔ madamfo bi ɔyɛ kente adwuma o. Mo sɛ ana mema no mfa bi mmɛkyerɛ no. Ana bɔyɛ no de bi bɛkyerɛ no ɔsɛ o n'ani gye ho ɛma ɔgye bi gu hɔ na ɔtɔn. Me mɔmi no annya nkitahodie bi nti no, me me te hɔ no, ana bɔy no de kente bi saa brɛ firi Nkran baeɛ sɛ ɔde kɔma ma maame bi nti menkɔgya no mfa nkɔma no. Ana ɔde kɔma maame no. Nti me deɛ me na mente, mennim ɔmo deɛ ɛkɔ. Nti me hɔ ara na maame no de asɛm bɛto m'anim sɛ deɛ Charles kwan a ɔde no refa so no, ɔmpɛ. Na me sɛ, oh, Charles koraa deɛ ɔno ɔyɛ agyanka, ɔno ɔmpɛ ne ho asɛm nti no, me deɛ me na me deɛ no nti ɔnka nkyerɛ me no sɛ wama ne sika sɛ ɔnyɛ adwuma ma no. Na adwuma no ɔde maa no no, ɔno no kente no bɛgu no sɛ ɔntumi ntɔn, Charles nkɔtɔn ma no a, Charles sɛ ɔnya baabi ma no ntɔ, ɔmfa kente no mmerɛ no nso a wansan amfa mmerɛ no. Na me nso deɛ ɔnya abote no kente no, me ara menim deɛ mɛyɛ a me nsa bɛka sika no. Na me menim sɛ saa kente no na maame no Charles no de akɔma maame foforɔ no. Nti no, ɛna mefrɛ Charles no busaa no sɛ deɛ ɛkɔ no sɛ, oh, kente no a na wɔ sɛ ɔde bɛ maame no, ɔde akɔma obi foforɔ. Na me sɛ, ah, okay, nti ɛnna ɛbɛyɛ na maame no nsa aka sika. Ɔno sɛ ɔnyɛ problem no, ɔtɔn a ɔde kɔ akɔma no. Nti no, maame baako no yɛ sɛ nka Charles no, ɔde kente no baako bi ama no four point something. Ba saa four point something no, ɔno no de kɔm nipa ko anfa nkɔma no sɛ ɔde kɔma no 2.5 na kyerɛ sɛ ɛka aba mu. Atufoɔ no a ɔno de kɔmaa no sika na maame no pɛ no, ɔno no nyɛ saa sika no ma no. Na adɛn nti adɛn nti na kente no ɔtee so saa ne boa ano no? Kente no deɛ sɛ wode ma atufoɔ deɛ anka ɛyɛ ne boa ano no. Wode ma atufoɔ deɛ anka ne boa ano no but Obi a ɔkɔtɔn abɛpam no deɛ, ɛna yɛde ma no four point something no. Mm. Nti no, ɔno no, yɛasɛm no nyina kɔ, deɛ ɛma no nyina kɔ yɛ sɛ, ɔde kente no maa Charles sɛ ɔnkɔtɔn mmerɛ no no. Ɛna Charles kɔ nkan no, wanya obi ama no antɔ. Ɛna Charles no de ba no ɔde kɔmaa me. Maame no sɛ akyɛ. Nti no, ɔno ɔmpɛ kente no bi, ɔpɛ sika no. Sika no nso a maame no hwehwɛ no, bɔyɛ no nso, Nyame anukuri no, ɔnnya bi mma maame no. Ɛna sɛ na ɛnyɛ saa deɛ, akyɛ ɔtɔn no ɔde sika no kɔma no. Na maame no nso ɔnnye sika no. Nti me sika no sika no ebi bɛdi me side nti no me me hɔ na Charles no yɛ sɛ nka me nso ne sika no ma maame no. Baa na deɛ ɔmo ntɔ kwateɛ na me me mpɛ sɛ mede mo bɛgyina no ma Charles no sɛ ɔn deal with ɔno no problem because me dwumadi esi me na so a me deɛ ɔno no bɛka ho a pressure me nso mesua na pressure aba me so nti wo deɛ ɔne no deal nti boy no nse kwa me ɔne me nyɛ fine ɔse me menyɛ adamfo pa because mayi no ama na me. Nti sika no sɛn na ebedi wo hɔ? 14 million. Nti esi a wasan de ama w'adamfo no? Oh mede ama no mede ama performance ni. Eti wohwɛ a ɔtɔn ntoma no nyinaa no sika no onyaa sɛn? Ntoma no deɛ ntoma no deɛ sika ebedi mu yɛ 14 million nti no na ɛwɔ sɛ nka sika nka saa ba boy no ho yɛ. Sika no wɔsɛ kebedi boy no hɔ biom no yɛ 17 million wɔsɛ ka ɔpɛ bi sɔ so de ma maame no sɛ maame no nsese sɛ ɔde baako ba no 4 point something a na wɔsɛ ɔno no pɛ bosea bi de sɔ so ɛma no but kente no deɛ deɛ ɔkɔtɔn no wɔsɛ kɔ ɔbɛ maame no 17 million. Kente no ɔbɛfa kɔɛ no nyinaa na wɔbɛfa ɔbɛfa firi maame no hɔ no maame no anka ɛboa a wɔmfa nye ankyerɛ no. Ɛboɔ no a ɔno maame no na ɔreka no deɛ, nka ɔde ɔde kɔ Nkran hɔ na na nka ɔrekɔtɔn deɛ a, ba wɔn annya baya wɔ hɔ na ɔde baa Kumasi na ɔde abrɛ ɔno ara ne ho nipa. Maame no nim nipa korɔ ɔde kɔmaa no. Ɛyɛ the same store nti no, wo maame no yɛde ma atufoɔ boɔ no, ɛwɔ sɛ atufoɔ boɔ no ayɛ sɛ deɛ wokɔ market akɔfa wɔ atufoɔ no, yɛntumi mfa price nto so bebree. Na yɛn nso yɛnnya obi ama no ntɔ, na ɔno nso prɛsa ne ne sika ne sika. Nti deɛ yɛ kwan a ne fa ne nsa bɛka ne sika no yɛ sɛ yɛbɛtɔn kente no na yɛde ama maame. Na Bright ei. Agya. Maame yi a ɔde kente maa w'adamfo yi, wɔwɔ market hɔ abi, fa ɔse ka momfa n'adeɛ momfa n'adeɛ mmerɛ no. Wɔsan ne ho wɔ dwokuro no mu de akɔma obi foforɔ. Ɛdeɛ bɛn adwene na ɛbaa mo tirim? Oh, ɛnyɛ sɛ obi hyɛ na na sɛ ɔsesan no ho. Me no, nkɔmmɔ a maame no na akyi na ɔdi ne sɛ ɔpɛ sika, ɔpɛ 2004. Ɛna ne saa sika no na ɔpɛ no nso, me na asɛm no me mente ase saa na me mente deɛ na wɔn kyerɛ no ase nti no me me meyɛ sɛ neɛ me mɛboa ma ne nsa aka sika no because me mempɛ nipa a ɛne ne yɛ adwuma a wobɛtwe no di me me life mpɛ saa me adwuma a meyɛ no wotwe obi di a ɛnyɛ yie agya. Ɛɛ sɛdeɛ wosi kasa no mahu sɛ woyɛ akwadaa pa na Wo nkwadaa pa no na ɛbɛma woaduru akyiri. Enti ɛkwan bi so no, w'adamfo no, wayɛ adeɛ anaa wanyɛ adeɛ? Ese no, me no, wanyɛ adeɛ but pressure no afiri maame no. Me me boy no kɔɔ sukuu, menim no paa, menim ne suban deɛ ɛteɛ. Ne suban te sɛn? Wɔyɛ cool, ɔmpɛ ne ho asɛm. Ɔmpɛ ne ho asɛm. Adwuma no wɔyɛ akyɛ nti me me na me me metrɛ n'adwuma no kɔ ɛma no. Ebi wɔ ha se a me me wɔ ha yi obi obi pɛ bi a metumi tumi afrɛ no sɛ bi a sei ne sei obi yɛ bi nti no na metaa ɛma ne edwadie nkran nyinaa metumi ma ne sɛ me nana mo nyinaa ɔyɛ ɔmo tɔ bi nti na na me me ma ne ɛkɔ. Bright yei. Agya. Enti eh, ma menka asɛm baako wɔ ha. Sɛ wogye obi ba na wɔsu a, womfa n'adeɛ nkɔma no. Ɔbaatan no, ɔbaatan no ɔwɔ nofoɔ no se, fa ne ba brɛ no. Maame, wanka ankyerɛ mo sɛ momfa ne ntoma mmrɛ no na mosiane no ɛsa de kɔma obi foforɔ? Mummy, eh, daddy, nkɔmmɔ a ɔne ɔne no diiɛ no, to be frank, I wasn't there. Me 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 deɛ ne sɛ boy no baeɛ no ɛna ɔse menkɔgya no me wankyerɛ me mu wankyerɛ mu sɛ bright maame wei deɛ na mede kɔma no Enti asɛm no akɔyɛ sɛ enti ɛkwan bi so no w'adamfo no ntoma a motɔn yi nyinaa no wamma wo penny pɛsoa bi koraa amfa anto nsuo anom? Me oh dɛ me koraa me ho kɔ mu me last time meyɛ adwuma ɔfrɛ me sɛ ɔpɛ sika de apempam kenta. Na ɛyɛ dɛn na ɔkaa sɛ monkyɛ sika no ni? Wan ɔntumi ka sɛ mese ɔse yɛnkyɛ sika no mu. Ɔkasa a wabere nyame. Na Kofi no se wo wo se monkyɛ sika no ni. Kofi no. Oh, na na oh, ɛna agya so otumi ka saa deɛ a. Waka. Mo fɛ ne sim a. Ɛne ne mo ka mo tumi fɛ ne sim a nka ɛbɛ me de because Me no me me nim deɛ sɛ ɔka saa ɛkyerɛ me. Kofi se Kofi se wo se mo nkyɛ sika no ani na mo ntwa maame no mɔ sɛdeɛ mo mmeranteɛ mo ka mo kasaa no. Gyina yie gyina yie wahoma no nyɛ hwee gyina yie. Mete wo ka. Aha, me me anytime. Gyina so. Gyina so yɛfrɛ yɛfrɛ ɛɛ eh, wadamfo no. Bɛtɛ frɛ no. Mm. Ɛgya. Na kí ɛbɔ ehu mmɔden biara sɛ yɛbɛfrɛ ɛɛ eh, wadamfo no ɛde asim nanso no yɛne ne twetwe nkɔmɔ wie na ɛm sɛ wadum ne fon no ɛɛ eh, ne nyinaa ne sɛ nokura asɛm a anna adi nti no ɛti sɛ esi a no. Wo deɛ sika deɛ bi ni wo hɔ. Oh dabi onim sɛ maworo me nsa sɛ Charles menya no kɔ anka bɛyɛ me dɛ because me mefrɛ no a ɔmfa. Adɛn nti na ɔmfa? Don't know sɛ me ɔka kyerɛ me sɛ ɔno koraa ɔdome me ka kyerɛ me sɛ I will always be in. Ɔse sɛn? Meyɛ ndwa adwuma sɛ sika no bɛdii me mewɔ saa na ɛda bank. Mhm. Ɛda bank wɔ Kumasi maame no awɛ baabi a mede kɔtoe. Na mempɛ sɛ sika no bɛyɛ basaa mede too bank nti no metu kwan sɛ nka agya me father yɛ nnwa adwuma nti no ɔsɛ mɛhwɛ n'akyi ma no nti nnwa adwuma no a meyɛ no boy no de pressure si me so ɛna sɛ ne sika sɛ ne sika pressure saa ma mekɔyi mpapa sika ɛna ɛde sɛnde no ɛna ɛde sɛnde boy no ma mankɔ kuma ankɔyi sika wɔ bank. Eti Kofi Boate no ɔdome wo sɛ sɛe? Sɛ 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 me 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 fɛ sika no di ana ɛyi bush wa na mɛka Ɛhɔ ara na mɛtena daa. Sɛ me no, pressure no ɔde na mempɛ sɛ mede sika no bɛma no. Sɛ deɛ nti a na wɔka deɛ nti a ɔka kyerɛ wo saa ne sɛ wɔse wo wo se mo nkyɛ sika no nti bi a na wo afa wo part. Agya, agya, me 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 wɔ bi nti me m'ani mbere obi adeɛ. Okay. Me me wɔ bi sɛ sɛ sika no sika no kwan po no sɛ nka me nka. Sika wei nka me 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 mɛgye atua ama de ama maame no ama ɛkyerɛkyerɛ ba me case no menim boy no deɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ me me saa a ɔnfight ne case ana ɔno anim sɛ sika no ɛni me hɔ ɛti sɛ ɔno no pɛ a me me no nka me madamfo no no nka deɛ ɔde ayɛ me nyinaa no nka me me ka I will help him but ɔndeserve me help. Okay. Ohia sɛ me meboa no. Okay. Eti Nyame yɛ adom a yɛbɛda ase. Nyame yɛ adom ɔkyena yɛbɛfrɛ wo. Why? Pakyɛ o. Okay. Ɛyɛ nyɛ time sei ama me na. Ah, ebi kura kyena no yɛbɛfrɛ wo ntɛm. Yɛbɛfrɛ wo ntɛm anɔpa no. Anɔpa, yi anɔpa nso deɛ. Ah, wo deɛ yɛbɛfrɛ wo. Why? Okay. Okay. Ah, Bright na yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ no.